Okai in the tree a not a kunkuma dum and I suffer because of it to me. And also the why am I and I may have made about the dance in the house and a tiwa boy and a bush of phone so boy. The bush of phone sapon bushia and the mammy to a yas upon year in the bushia, one pair yas upon year. Asem. To be a bass or begging bribe, now one boy and one kumuna. Say or begging. I don't say bush of phobia or how of the amani and ever boss. Over the year will be a hawk or bush of coffee. The bush of penny and my quine, a bush of phone my quine, obey your pepper. Mystery TV. In the name of Jesus. Abusia ena wo man Ghana ye da ye sori ya yante asempa ne nyina ne se ye dwuntu no kese pa eye ya usapon ya woda asomafo band no ano adane e de atobe na no adabusuni ya ena ni lead singer Mami Tiwanso efrimu ya na Ghana for trese Mami ya wakoyi de ene enche ya usapon so ebe da ne atofi se wono ena eti ne ho a wo hwe ne se ne ye koda sori ya arehosam ene se ya usapon so nyame atonsa e de afren we akwakoye arehosam pa e de ama wo man Ghana ntitiru ene ya dwuntu fo feku na ene me saka Prophet Dr. Abednego ewo menche wa haiba bidin komonti mense obred kame ho na emodi fu akwaba na yekoma na kwaba no na wamia subscribers no so ya no wakai de be na ka ho eye mystery tv se na be na upload ne to mpo first person ya wonsa ebidikan aka ye kono man makro ma ye nyiprabu wo kwanso wo lala odofo hede ne wo hawe de ne wo dadwen yare be na ye kwanko a wo de chienchienchi a wonya no aduro ende na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ediama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo insanwama do achiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro for kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram Eye power eye oja eye prophetic the famous agent D me tell we say mystery of mysteries our mystery TV so Debia with Dr. Prophet Abednego Prophet Dr. Abednego our mystery TV so nyame shira say we be mystery of mysteries on mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda. Me just in the actress. Me encourage you to say, on mysteries of mystery. YouTube, all the social media handles, any mystery TV. On follow now. On Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46. Say, why call him Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutuka for I have Busumuka, Plumo, Casamonim, Edini, aka Alafia, Edina Gasaka, so ye, James Clark, Atabacope, and the catch him say, Moshe, mystery of mysteries, mystery TV, so naturally YouTube, Facebook, anybody, Giara, other Fonte Tabeno, so. Daddy, hello, Mwakwaba, yeah, now. Papa Bibia Bokodi, Namia Moko, and also a Neboko, Mira home. If say now Bobonko for be say BSc assembly na no pen sukra obi bribi ayi obi ya sap entini ya sapon say bribi you be na me fro say monko tie ni bi a wan tini wodi for yate ne ye na yarehosam ya say 2025 yenim say na esi na na san be si bi emi ya because 2025 owu a ye hu no Ghana ho akasefo nko a na ba mu wo be say wo mo edi wo mo koye yourself yasefofo first month of the year mu ye wi anope ye koda sore ya the manager edi ababetu dwa say ya sapon so nyame atonsa de frem yo enam chese bi a na wan tini ena ne okan so wan kanye
if say ya sapon na yenim na asem bai daddy lumba asem daddy lumba saman be kan sem bebre ansa na daddy ya sapon ne ba junior nankasa etu anamon bai ne awrade kan no ohun nankasa ye ma ne train 7 days so on hwe se ne ye kan ya toro nankasa be hu ni nyina ya sapon ba junior ya sapon junior na ne trans wa ba live and then onu kasa be hu yen ko ne bon busa 10 million so nko kumase and yes ye de charge ye the man so nko anya bisen mo de busa ye the man okay na no ati we fi mu eno so wan sem ba ne kai na nkasa frame wo telephone so say asem wa ye kai no person mra but won man ne kwan na won man ne won fa de papa man ne so mra na bushafo na agino na se kro bushafo na abefa na koto hospital so papa ya sapon in hospital asem ye den krakra ma Dr. Baumia say Dr. Baumia enhwe na omumbu a ya sapon no munje na baby e kono enye asem papa na mombre wo kakra wa ne kra no wo nsuo bi anwada nantwi da wo betwa nantwi ni ti ya sapon dai anka ya sapon ne so enye senye ya sapon dia na ne junior no na onu ni nya wahese a tiwa nimpo bi tiwa semu ina bai ya sapon ma from jo ne ko ide na so so metrasi sa dia asofo no ka na wodi ya sapon akoma nsuo a wakoji tumi fi nsuo no a wodi nsuo ye juma asofo no bebre enta asofo no nim ya sapon wo abefo nim ya sapon wo abosumu nim ya sapon wo no abonsamfo nim ya sapon wo no a ya sapon enye bebre ni ne tamu nsuo ye ena ya sapon ba junior no ka kire me se obebo abusu apen amane na wotu anamo na nwahwe na wodi ye ade atuye okay eno tell say breda ho endi ya sapon ba ya we ni asemo ekosu na se ya bona mane enti se u be ka se ya sapon afrimu a eye the tabun tagana of the 2025 no one more abonsamfo no ana owo na ntuma me fa won this year ebe fo mu nyako this year ebe fo mu nyako wa obe transit de obe otu o sa na fa o ene je so sorry dia ewade be so obe break obe bubu obe dwi no asa esi de foforo enti obe ka se ya support fi mu a na eye me nan kakra because asofo abompa ya ye bompa ye ya kontu ewade na de ni komuya te ewade kuma uka ho bi nipa na oyare no wo sofo no nimpu bi uka ho bi na nipa na ho nto amen odifo amen sa wuka se ya sapon asofo no ana asofo no nimpu bia na pesa wo tresen asofo ni abefo ni eye ya sapon no woni abefo na bosu na akọ baako ene wo ye ya sapon asa period edenti na ya sapon aye ya be ma asofo abosom abaifo nyina be kwa apam se ya sapon a wotu nyame ho nyum wo kuna fi ni petitu ni pa mama bia ho ye okay na bia bata obo ho ani twa ye twana anti wo kunku e han wo kofa suma be ka ho ye ti wa sum be fo butufu die fo abeka ho a onu so ho no bai so be ya we kum no ase oni ade papa biara o kum wo yiri no mba ase o nyinara ko so ntumi mboa o ntumi ye hwe ni wo be fo betumi de aboa abefo tim ye dem fa to tim o to fio kumuni ma me na wo kona kobre ni oboa o ma ho to nya bi di o na e ba se wo kumu na na wo fa ne nko no wo kumu ana afibiara ye wo befo bia fa okuro bra afibiara abefo wo yo ba fa okuro bra wo yo be ma fa wo yire bra enti no matter how odo beko na je se odifo ne wo kan se o ye han no akofa so ba tan se tiwa mami tiwa na yesu no de be bata na na wo se mami tiwa e papa o mi sa question ti se nya woni odifo minim question bi am be no woni mo de na won kuku che o se sa na eti ade ya hwehwe we search and see that so it is and we are telling you the truth asomafo band one band wo Ghana ha wo mo ebo bu modin yi pa na nipa wo ka ho yi ya usapon film a lead singer wo ka ya usapon ho mami tiwa
ne nnwomtoɔ ne ɛnne kura maame ne nya asɛm ketewa and wɔbɛka band no ho no so band no amma fam band no antete anyɛ hwee band no kɔ n'anim ma ne nnwomtoɔ no du akyiri yie pɔ no akora di adanseɛ sɛ yawsapɔn nanso ne mu ankanya yawsapɔn a kɔ ni baabi a wɔgyina ne gyina esi dɛ na atwɛ sɛ ɔyɛ bɛyifo obi a ɔyɛ bɛyifo na otumi ato nyame ho saa maame tiwa ɛne ɔdɔbro ne nsusu bɛ ne da wɔn tem anyɛ ɔdɔbro ne a ya ewei dadi number onye nwuye dadi number abɔ mamane ya dadi number ɔdɔbro ne ba ya dadi number brabo o sɔ ko ye bata wie ne ko si fa mmatɔ dɛm wo ɔdɔ tentan mmatɔ mmaamu ɛmma tentan mmatɔ tiwa mo tiwa titan pakra to titita then you know person to them so be sa then e ko so man ni man then e for say nkofo won we say amo wa man dey ya ta dey there my ko so man ni mo ntina ya na ye ba be sa o ba se twem daddy wo kire say maame tiwa enkwa honhom pa na ne esi de no mo mbi kan wu yansa na ya sapon fi say maame tiwa wu ye be bosumi mu ani ele say ya makwa ya sapon so adane de atom nti say obi a wono nkwa honhom pa no esi de no mo mbi kan ansa na ya sapon say ya sapon junior ba na ba na me dane ma ametiwa oh okay so wo na wo dane de ma say ya sapon junior wo hobi ne ya ade ne say wo abante efe no wo so wo mesra wade ọma papa wu ọma wo mame wu wo mame na esebra wa ba wo mame amane wo mame nti ya sapon yere enim se ne ba aba ha abaye biribi okay ele dani se ya sapon ne ma be wu dia ne ma be ti wu ndi yeso wu keke ya dani ma nti wa dani odi fo wa dani ya sapon de no wa dani de akoma mame ti wa so asofo bi so e ba abonti a wo mo kyerɛ sɛ wo mo na ehwɛ ya sapon mo te no ho mo hwɛ ne dedende nyinyi na achi ya sapon ada ne de ato wo hwɛ ndɛn wo kyɛ so hwɛ sɛ wo mo hwɛ no ya rehwem sɛ ne ho for 5 6 7 years 8 years 9 years wo hwɛ ndɛn den na wo hwɛ wo biribi ya de da na wo ba sɛ de wo so wo kyerɛ sɛ wo bo ada ne de mama bi ti wa na so nyinyi na achi no ya sapon so asen afim ti wada ne no anya adwuma no anya adwuma sɛ na ya sapon ba be wi wo kan no wanka okay why wọ́n bá ma wàdánì. Wọ́n yẹn nantwi wọ ẹ̀yẹ north obi ọ̀yẹ kunkuma dum ẹ̀na asọ́fin bi kọ́ ọ̀sọ̀ pẹ̀tùmí ẹ̀na ọ̀sẹ̀ de wọ́n yẹ ama mi di ẹ̀na mẹ́wọ́ àmẹ́dẹ́ bá bẹ̀dẹ́ ase ní yà ọ̀sàfọ́ ẹ̀na ti wà bọ́ ayé ẹ̀na ebusuafọ́ no nso bọ́ ayé tí ebusuafọ́ ni mu bi. Odefo wo ka ebusuafọ́ ni mu bi yà ọ̀sàpọ̀ ẹni na yẹrẹ na wọ́n ntẹm ẹ̀nyẹ fẹ́ nanta wantawa bi ewo wo ntem ebetimi aba se bi a wo de wani hwe maame ti ba na ire ne no ho sensem no so e ka ho bi na kofo wo idi aba na ne ire nsense enyo ne ire ne ma na wa nse no kofa maame ti wa na wan ne tete ya sapon ne ire ne ma ntem maame ti wa de nti abusafo ne mpe ya sapon yira nsem eye hwan ebusua asem na wo kan maame ti wa busua na ya sapon yire ya sapon busua ene maame ti ya sapon yire na busua won pe ya sapon yire no asem to bi aba so obeje bribe na mo aboa na mo akum na se obeje ara won se busafo bi boa owu oha obre amane ne ebeba so obi be ye obiri bi a okọ busua mu kohwe te busua pani no e makwan ebusafo no makwan obeye opepepe wa makwa sa oba no ye mpa wa ware na se o kwa ware ni mpa wa ware se busafo mpa wa se because o mwe busafo ma wo nkum obema esi bibre ya ye ke seal of angels approved by God confirmed by the Holy Ghost meaning ne how o ko na ba na minim ne di wachi ena minim se wo adu ne bekum wo ye ebiesi na se ya ababa bi o ko aware abisa o ko fa boy bi boy won to be ware busafo aye se o mekun ampa last week wewu ko sie no o be ware so a kingdom ha anase baby sa soro na ko yen ware emfo ba ho we nyina ye papa o ba le so fo be ma ho ko na ko fa na fa bra na be sisi no down in interest bible ni we tell you the truth for before be ma ho o be ma no fa se na obi yire o ba na ewu o sama ni table francis e no so sisi ada ne bon wan to wanya bon wan ko da bia na ne papa ba ko ewu ba ko ti ase na adwuma nyina ase ni biribi o ye waye basa waye basa
But what you say? If for me see. Amen. Amen. Also, photo session if I just said that. And so she. Ya support and to be woo and to Mokunu Nebeme ya. Now they should prevent him before it is too late. And one country about me to Baumia have to save your support before it is too late. One can no one kind. Womaka. What ya non tear? What say? Or yeah, no one. And they ask him this. Let us say about me 500 million says scale the Quenina and we will suffer any 200 or suffer one never. Ya support the in Sakas can ye. Ya support car and we suffer for can. We have baby no one call no ya car ya support the car Panaqua was one from man on track. There is some track and the bush of on track and a car what they say ya suppose and Cassan they told you ya support to be Kaka. Obian to find in Taka and Munsen hospital make or medical baby and a water petrol na can ye to na ya support so bread. Well, the call baby I won't go hiker. Where are there Mesa Cowboy Mamma go Fukra? What I say? A radical Fupa and me go see the many high. What I say? Many high purpose and material strategy. I press a pokupa, no wall this idea. What ye? And this will be beside our support somewhere. And I will host them and you bring them. Now, so 60 years about affordable. What I say? Also, I swore to say that I come home. What I say now in Tia, over quantity. Ababa abrante we ntumi warren yen warren enyiye was wako senyin nimu no ko sen ababa ne obunsam ena busafo na bo ababa na apase kuma abrante ma ena ababa ne se ntumi nkum ena ete say da memeja aware alright meja aware na obi ko ware a esanfa ho konongu kaya onu a onsua onu so mo be nsua ena abrante ade a wode ediwechi no enche ubeka nkwana so na mum won famra ababa so wahye ne no na wo bẹ̀rẹ̀ ní wọ́n adìẹ bẹ̀tú di papa àṣìw àbẹ̀rẹ̀ntì ní bẹ̀ ṣẹ́ ọba yẹn mu no mo ń fẹ́ no ọbẹ̀ wà rẹ̀ ọba náà ọbẹ̀ yẹ wà ọ̀nyẹ́ bìrìbì pẹ̀rẹ̀kù náà wọ́n gyina so ní wọ́n nso no mu sẹ́ni owó ní ẹbẹ̀ parẹ́ no ọ̀sọ̀ mba nnẹ́ na màá bọ̀ ní bẹ́ yẹ mísẹ̀ ọ̀yọ̀ ọbẹ̀ ẹ̀fọ́ ẹ̀nẹ́ wọ́wú ní ìbá ní nàá dání ẹ̀yìwé sisi àná ẹ̀jànká ní nso musu edi n'ekyi nya asɛm ketewa because ne maame kura taa no ne papa ekyi suman kunkum a wakɔgye ɛha wabofra no maame no so n'ekyi nso a ɛbobo te abofra no ne krabea wɔ maame no saa akɔfɔ barima foforɔ a ɔwɔ kunu ɔwɔ yere maame yɛn mpo bi kunu yɛn wade obi yere yɛn wade obi kunu pɛ wo deɛ na akɔ wade bi sa ɔpɛ na fa ne bra no wɔn siesie ma o. Ose debi anopere won frɛ me fi baabi suhun baabi osofo me ko nya grant bi na me kan no oso beboa me obeto asase na me ko fa me sika nyina na me man so nto asase no ehwu efe do bebo mama nye wajimi woni papa woni mama se ko ware bi sa wonya kunu obi so be ware obi so be ware obi a go and see the father and the mother obi ware obi a obi be ware a ko hu mama ne papa for ba ne bra na ma me no papa hu na won jitum ababa wona so be ware me ban ndi hwedi yo open ya trans asise before wa sorry we jafade akomo ba wa sorry we jafade akomo be ma ya first keni na o be bo mama ne menko kum ni pa menko twa ne de o so for me bo mama ne na o pompa wa ka go e kwase na sorry na ba me bo pompa o obi Pentecost akọ no ube ware nya girl wo Pentecost na chimpran ani won go Pentecost so for man say o Pentecost so for me nya mpre bi na o so be ware me enti mi sika me japade a me wo nya o se me family na onko to asase ma me say na boy no wo yere o wo problem enti e no ko to ba afufuro enti o be gis kan o da ko ba girl wo gwan when so ko kan ga say prophet Abednego kasa I will tell the truth amen Odifo wo your papa vice president former vice president Dr. Muhammad Bawumia din say e ba ye say won kwaje yaw sapon ibisa say your papa vice president ene yaw sapon din katwa ka ben ene da wo montama wo na kan kwaje yaw sapon yo ya friend radio elders will be served for vice president Dr. Bawumia. Dr. Bawumia is a Christian, it's not a Muslim. Oh sir, it's a Christian. He have that the good Samaritan but to me, yeah. What I say? This I have. You were yeah, but no Muslim are not up a push.
Okay. Na nkasa nsɔre sɛ mekɔbuo bi mekɔyɛ biribi dɛ sɛ wɔpushi no Okay. dansa bɔ sɛ ba mmea bɛsɔre sɛ mekɔbuo bi obi na aka kyerɛ no nti saa sika a wɔde kɔma wei no yɛasapɔ no obi na ɛbɔ no amanneɛ ɛnti sɛ na ɛnya ɔdɔ ne atenka ɛma kristofo sɛ yɛasapɔ nto dwom na dr bamia na ɔyɛ akwara wo mmerɛ a ɔtee yɛasapɔ dr bamia tee yɛasapɔ dwom na ɔyɛ akwara ne dr bamia ɔnyɛ wiae o what I say president na ma wɔyɛ akwara koraa ɛnti no na onim yɛasapɔ wate yɛasapɔ nka ɛne wɔhu adwuma a ɔyɛ sɛ ɔretu nyamedwom de hyɛ nyankopɔn de anuonyam ma obi atie bi kristofoɔ tie kramofoɔ tie malamfoɔ tie obi atie bi nti tam ɛba sɛ ɔmfa sika no ma baomia no baomia mfa sika no ma no na ɔyɛ awɛ na ɔno ne nipa a ɔbɛtumi aboa ma wansa yɛasapɔ yare ana wagye na owó no bɛpa no nti sɛ ɔyɛ yɛ wanyɛ yɛ ɛndeɛ mede maka ma asɛm okay tɛnu nti na meka okay amen daddy ɛbɛtɔ mmɔnten so ana we be say rumors na mmɔnten so hu saa sɛ yɛ papa yɛ asapon ɛne ma metiwa twempena ne ade several times ɛna wo ba abɔnten ebedi nan ma metiwa ba abɔnten bɛkyerɛ sɛ wɔne yɛ asapon mpena twa bi ani hɔ a ɛwɔ wɔn mu ntem ma metiwa kɔ yi bosomi pɛpɛpɛ ɛnaasɛ bosomi ne na kakra ɛna yɛ asapon so adane de ato odifo na sadi na sɛ ne mpra awurade obi sɛ yɛ asapon ade no mɛka nyu sɛ ne mpra ne yɛ asapon oh di for say ya support onya kwala ma mi ti wan so onya kwala mo ntem mo ntimi fancy say ya support jaware amen e no betu de sie okay ya support ne yini ne ho ene ne ma ne ho e na ti wa ya kwala opra prefe bom vi obepa adwuma na wo ma na adwuma wo fi ho na ono mo try ketwa no se bu won to won pa ye won biribia no aduane amen ya obe den ko ware o master yire wa fa okra se obe kata so obe odi we so won so amfa ho ama na go be fa e na ba se o tu dwom na won so da ko gusu tu dwom na o se wonni ye de na won so be tu dwom na obe tu no wa ti se o master tu dwom na ko tu we bi na won so tu dwom se na ni be je na ni nje na wa tu dwom na wi kete na on tu nsisi na wa fa na ka no na mo tu dwom a e be kwa ne nko seko ti dwom ne ko okay enti no wari don to me wari na won so to me wari because o madam ni kunu ndu master te mo de besie na o didi ho na o ba fi ho no ti wa ba fi ho na ti wa ba ye ti wa o de ho bo ya asapo na ti wa ba ye ti wa okay na ya asapo so de ho bo no anse na ya asapo san fi ya asapo tu ya asapo enti na ba bi enu wa ya asapo mekwa ti wa nka wa eyiye ena maame no gusu tete otete oninam na otete enya ware obeti pewu na ni bubu fu yi na ntokwa ho na hi no fi aware na se eno he ena mti wanti anti ne ya sapon yire tiwa ya ni ro ni pra o se den yo ba na mbe o sama na gaza bo amanye se wo twempra ono yo befo ya maame sapon yire kanyina ayampa nje yampa so yo befo okuda wonfi wo ba ware nim ena nwa ware anyeyi besine ena ya sapon so ne wan to no besine enti de ya sapon kanyina maame na nkasa sama na nkasa be confirm say ayampa so be ne sama focus okay that the number sama and sama biara to me biara call the spirit the truth every power papa bes me ba say enunti na ma mi ti wa fi mu aboso ba kwa say wono na abefa ya sapon so mra ho so no de o che say wan kasa ya sapon mra na mom bia batabo ho ani twa ye twa na na say ahoma na bofa ma bia ne be gina wa na enama ahoma enamo bia so na ahoma ho soro na bia batabo ho ani twa ye twa na bia ne so ni na ahoma na enam ti se ba kwa hwase ba ko no betuma ka na debi no waso onye de ontie na wo ne ka kire safo no ndi so no no fam ho na se na me ni obioma so betuma trandia no ndo si ne kose se ondi nachi ondi nachi na kodwe ho a obedi eche na ondi eche okay odifo ye hwese ne na ye ma mitiwa ene ye papa ya osapo etie papa e yare da ho ma mitiwa ne wono ho no na danda no koba no hwere ne ade
enye enunti na say sene o ye attached to maame no maame ni fi mu no ama wono so ekobisi already no na ya usapon no ne ho endodo no won hye da anye fit sa Everybody here said that. Ebacho obeba ya sapon abrabom obeba ya sapon yira abrabom na wo mu ho na woni ho no me ba kwa na won ye ba na ya usapon na yire wo ho ene ne mba pepepe amen ndi se anka oniwa anka den ese ha na ade no ba na ya sapon ne yire ne mba ntebutiti na onu nya kwa bewure odifo ni de enye ase oba no ne ekunu na bi omontemu entiase amba na wo be obi ani ope no sogu anu a na oyire nye sa wani beje oyire ho na wani beje ba ko okay yes yes wani beje ne osogu anu no no wani beje ho na sogu anu amen and you also wani beje ne osogu anu dia hina na obepe na ase ne osogu anu no no sogu anu nto be ka oyire no ba na on ka o ma ba me so de ni je be transfer na anu dia re ko be ko okwa no kasi weja wale so nya wale but so dia re ko na ko ko so hwe ni a obi gusu ye ma na wani je hu na wani nje ne hu ne mba o ye den transfer amen na se wo ba na wo bom na wo te se na wo te fi asase na anka ma me no ne kunu be yare no eye den no o ja ne kunu na enam den so na ne kunu be yare odefo bi mo ke kansa maame no ebo ya usapon dua ebetia ba se dua no nya maame sa tiwa sa nya ya usapon mu no nyina the space of 1 month mu nyina wuku ya na ewo mu se ya usapon yere o ka se maame tiwa yo befo maame tiwa na ma na wari ase maame tiwa na ma ne hu nton ya maame tiwa na ma ya usapon bre na se ne maame tiwa saman se ne ya usapon yere kan bia ewo mu dia na wa bodua ebe yeduma na ye okay ena ya sapon yire so wabeti wasuma ba ma wabeti se nia okan ana ni odwe ni oti ni osusu na ewuma na eni endi se wakobo bia o wakofa ba bi o wakoye bibia se ni mo duabo a injira so ni mu enye adwuma okay duabo a injira so ni se woni me kuro ntwe mprae empra bi eni mu ntem dia mo ho so na se mo twe mpra de bi na akoba se kama wakota se ba kwa na mienu a bosum no be adwuma na ye adwuma enti ni oti no ewuma na enim okay se wo no ndi den duabo biem se ni open na omonya asthmatic so he becomes na obebia na obetwa enti se tabun taganama SC 2025 to so ba 2026 enti woma apra na duabo yarwa oha musu obrama ni owo krampan enya wo mu this 2026 they should prepare themselves for it. Now, so therefore, you who 2025 year a punini and into to talk from the 2026 is society. No, say your beginning. Everything that has begun has an end. Alright? Okay. I didn't watch as I said, what could you have been saying if you anti native born number? Anti a wash as an Indian shots. A wash as a year and then anti say assassin started 2025. Na we no 2026 and na anso kura say to me to us ko say bebo the for the okay dey we kwach oh na me hu nyama te na me di ho dance me hyenkom aha me hyenkom wo hyenkom de adefo ni bi so afi wo mo hyenkom say etitire beteto say na wo ka ne say 2025 de na ye sha say na ye mbi no ni continuation na ye gu Ghana fo bi che say ebra so say ye de aso ema adefo ni nkom hye no na bibi wo hwa ya yese ne be ya nima bi se ne betimi asoso anu bi se ya usapon onya 66 de na onko obi asa anka oda so te hwa ko betimi ato nwuma fine dem Ghana fo ayo hu wo mi na be ka che sempefo be but onim the cause and the source of the phenomenon nkom hye na adefo ni hye nkom hye no no hye nkom but this thing has already happened it exceeded that ye ka asase ni ene ewie ti ni esi ene e kire mo and then yen come sha bibia be ka chen say semesi bewu a wonim nye nti oba bewu onti ase and answer waka patram pram wo bewu then no wa ye no ma bewu na mission come o kire di kodi a ye nti adi ba beto na nya wo ya hu beto na mo mra de ho no ajo 300,000 pounds ba do ji and yes o ba be sa o yari o di answer I don't so na wo pe ti wo pe ni sa de ro ade so hwe
Papa ya de enkomo na ebe wi. Sabre ya usapon wada ne de ato. Wo kyerɛ sɛ maame tiwa na ɔde ne ho kɔbɔɔ no na ɛsiane sɛ maame tiwa honhom nyɛ honhom pɛnti akɔfo ɔhaw wei nyinaa de abrɛ no. Ɛyere ne mma no wɔagya ɔmo akyiri. Biribi wɔ hɔ a wɔsɛ busua no yɛ na biribi foforɔ si ansa nsi ana. Na wɔtrans nano na Rollins buafu. Anuonyam bi hɔ a wɔamfa ma ne yere. Na wɔwɔ wiansa na wɔsɛ n'anuonyam. Wɔntwɛn ɔwɔ bɛkyerɛ wɔn. Na nipa tuntum pa de pa. Dida what you say? Maybe Rollins Oja NDC too. For several years, what who say one book I say Rollins and Yonyam. I said the year Yonyam. O free Mukway. Near Hosa, what who say one send in the year Yonyam. I said we are Manesu. Oh, we now go Rollins and Okum for the old presidents in the Rollins. What is that one bonnet? Send Yonyam. Firing squad, oh no bomb for foot you. What is someone said? Nani William was any rain. Also, Ninsaka. Why honoring after death, but ignoring why honor don't honoring before death? Ninsaka, Ogusu Tutunia. Obeba woman, Asemko or Robert Catcher. This a woman never call, so no beba. Na ya wuko asamando kudia samu ye na osamba wa bebo amani. Amen. Amen. Abusia yene Prophet Dr. Abednego na edi enkomo no we eye yekunini ya osapon ya anopei na ye gyananti ya na senkran beto monten so se wadane e de aso no ho nkomo a na yabo na ensem a ye kan odifo ekere na dwene e wo hu ne woni odifo adwene nye pe wo hu na wo gya wo de e wo comment section wo besre se enye ateni enye kasentwe ne mu so wo kyerɛ wadwene sɛ ne obi a ɛkyerɛ na adwene yɛka nyina bɔ mu ɛno ɛna ebenya asɛm no ne poma sibre abusua ha na brɛma akwan me de enkomo twetwe ne nyina esi yɛ ne Prophet Dr. Abednego ɛna edi enkomo no mesrɛ sɛ obegya wo comment ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama mebusua ɛnya ateni ɛyɛ adwenkyerɛ wodifo kan bibi na sɛ wɔn ne ɛnya adwene wɔn so egya wo de ɛwɔ comment section ɛbɛgye brɛ na yɛkenkan ɛde ama abusua Prophet Dr. Abednego ɛna Dara Bonne Spiritual Center ano ɛno ti me kanfo ɛde ama wo sɛ wo sika sɛm ɛna ayɛ basa wadwuma sɛm ɛna enko yi woda na obi no abɛda ono da free woni chop money waware free chop money sɛm bi ani wo boka ne nyina no ɛyɛ sunsum nsɛm a ɛkɔso ɛma abrabɔ no entimi ensipi na ensita doctor the numbers no ɛne go screen no asenefa na ɛne ne enim komo ɛntene fie nka wo hawo no nkyerɛ no ɛnkyerɛ ne sɛ papa me hawo ne ntidi ho dwuma ma me da bi ba ne sa wa amwa wo frɛ no na wo gye brɛ ɛne da na wo de abɔ no nyina tena sɛ sinkonya wo hu ne ɛhawo no wotimi aso ano ɛde ama me din ɛde dark gold mesrɛ sɛ wo subscribe button so ya no wakai sɛ wo de bell no bɛka wo sa no upload ne to the first person ya wo sa ebede kanka ɛyɛ Mystery TV Makraw. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Onyame Bechire Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yɛkɔ no man makro ma yɛnyi prɛbo wɔ kwan so wo lala ɔdɔfo ɛdɛn ne wo haw ɛdɛn ne wo dadwen yare bɛn na ayɛ kwanko a wode akyenkyekyenkyen a wonya no aduro ɛndeɛ na mekamfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ɛde ama a ɛyɛ Prophet Dr. Abednego ɛne da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade ayi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ende na mekamfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama do akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-89-77215 in order for kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram.
Mystery TV. Hi, what's up, people? This is your boy Nanakia Brant here. Hi, beautiful people. My name is Erica Sedinam Adrataba. Kingsley Charles. Watching Mystery TV. On Mystery TV. Keep watching Mystery TV. Keep watching Mystery TV. We are live on YouTube. Go and watch us. Subscribe, like, and comment. Mystery TV. Mystery of Mysteries. Mysteries of Mysteries. Mystery of Mysteries. Mystery of Mysteries. Don't forget to subscribe to Mystery TV on all social media platforms. For any content that we drop, you will be the first to be notified. Share, like, and comment. Catch you there, because I'm there.